Abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so ayamo sonfo agemfena braso se de mu dosuko e wo sunsum mu wiase sunsum mu asem ehintawa na ade ni ani ayew na yede mu ebo awura Nkoranza mu na eho na yede mu epie mu e wo Kranka Brakune asoeye ye ka kune duma nkoma na chese ono nko na yetumi a oni tumi bia emwohye na opie ewa adwabo ase ana osanisi a na tumi nyinaa akadamu aduro bia akadamu abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so ayamo sonfo agemfena braso se de mu dosuko ewo sunsum mu wiase sunsum mu asem ehintawa na ade ni ani ayew na yede mu ebo awura Nkoranza mu na eho na yede mu epie mu ewo Kranka Brakune asoeye ye ka kune duma nkoma na chese ono nko na yetumi a oni tumi bia emwohye na opie ewo adwabo ase ana osanisi a na tumi nyinaa akadamu aduro bia akadamu na tumi nyinaa abre ne ho ase ahye nase dieti efise oye obrafo a ne so bi emada okokyera dom na ye ka bia yede nokuredie ene nsiye ahobrase esom nananom teteduma nkoma som dia na ne eye Nkoranza mu eho ena aduwo eni nti se yare dom kwadanna ohawbi odumasem osikasem entoye na o kwakwa unya dwankobia dia na yo so do ani eche Nkoranza mu na ya ha ena Ghana nyinaa wiase nyinaa kune bosoma a ohye na onam na chiakwan ewo na nana esane ye no na ehu enwanwa eni nti na epese ye ma mo hwe saa emfoni no ebi na yede mu ebohwi akọ eye bedi krufie afashase abra Kranka Brakune epie mu na osiye no na chese mema nyina akadamu na mesew uhwe also like o share na drop your comment na afoforo nso enya bi hwe na kune eye bosoma yentimi eni ne ho adanse enwie Ghana nyina tumi pa ena wabo ni sei bede wabo no boa Nyansayera a okura teteduma nkuma nyansa odidi ni djuma eni to okuma nini yebo emu a na yakoto uyo oduma nkuma mpa mesro se wa wo hwem no jebre na yemohwi na enkodwedi kofie afashase promotion original mobile promotion
Ansana no yewura nana ankomanko agye the second eye etiamframa konfo wanso na oye spiritual leader ewo bredi sanso na oye akonfo hene ewo the whole brong ahafo na meka no meja hwan eye yewura kufia baafo bosomfo nana kwadwo agye asakraka nana wonkwanso na nana no aka modoso comfort tiger hwan bio na meka agya ne mu mechi obibia na mesro nyiwa fidie no mfi ha jebre na hwe anwanwade a ekoso ewo predi abra brakune epiem